Yo, abusia eye sabre eye nana tachi free aje kokko be ye man a odikan eye twabado man hene na sabre waba bedura ono so oba na oba besuma sante oni ni wura oba besum sante hene bra na busu apanyini ene na ofa ase ene ye no machi sikasen omo so oba twabado man hene na sabre ono so oba bedura hanuma odi nani munyam sadi asante ni amamra ni amane ase no eye nana tachi free aje kokko Baye man ono so aba bedu a otese etuo no esu saa ye se man hini bedu a otese obi ka che se ohempon na bedu he kese na oba be so be ma busua yakọ eye na se etu abebi o one na busua yakọ no eye ene na se etu di kan otoso mienu ne wofa eye na busua panyin na fe na wofa ase na eye na no dwada yi ye sie wo mo na ne no ye doti ye ne and penisi ye no machi sikasa enu nti eye nana tachi free aje kokko be ye man ya odikan ono ana sabre oba twabodom to dachi ma twabodom ana sabre oba be ma nana dakna ene yakon eye nana aje kokko ye man ya odikan eye twabodom man hene sabre ono so waba aba beduru ha no man hwe nim tete so aye wo hena wote ho a wasiesie no ma ahenni before te be ka hye ya memre ni amane efe akanfo ye obi na ono
wɔyɛ man hena wɔbisa sɛ deɛ nti ɛna Nana Agye Kɔkɔɔ wɔyɛ man yɛ a wɔdi kan ofiri Tuabɔdɔm nanso so wɔyɛ Tuabɔdɔm ahene nanso so osuae ɛde kyerɛ ɛyɛ Nancy Tua Bebio anaasɛ osuae de kyerɛ Asante presem no de bakwasɛm no ɛba wɔn mu sɛ akaman ne ayina bono man ne bono ahafo no ekuro ne bebree hɔ nom a besi sɛ kasa yi wɔbɛta susuae akyerɛ Asante besi sɛ kasa yi wɔbɛna Asante bibia bom ɛbɛrɛ sɛ de amanne bɛba enti ɛyɛ Nana Agye Kɔkɔɔ yɛ man yɛ a wɔtɔ so mmienu watena ase Nana ɛyɛ Akuamoa yɛ a ɔtɔ so mmienu ɛyɛ kromo mahema ɔno nso so na saa bere yi ɔba bedu a ɔba bɛtena ɛyɛ Nana Tuabɔdɔm man hene ɛyɛ Nana Agye Kɔkɔɔ yɛ a ɔtɔ so odi kan ɔbɛtena ne nkyɛn fɛfɛfɛfɛfɛfɛ wei kyerɛ sɛ Asante yɛ amammerɛ ne amanneɛ no yɛnto ntwene Asante amammerɛ ne amammerɛ no ɛyɛ adeɛ a yɛkura mu firi tetetetetete firi Nana sɛ to di ka abrɛ so bɛsi sɛ yɛka sɛ yɛda so kura amammerɛ ne amanneɛ fi sɛ wɔhene tra aseɛ sɛ ahema atara nkyɛn ɛyɛ koro no man hema Nana Akuamoa ɔtɔ so mmienu ɔno ɛna aba bɛtena ɛyɛ Nana Tuabɔdɔm man hene nkyɛn Nana Agye Kɔkɔɔ a odi kan ɔba bɛtena ne nkyɛn ɛyɛ man Nana Agye Kɔkɔɔ a ɔyɛ man yɛ a odi kan ɔba bɛtena ne nkyɛn yɛ biribiara kɔ so kamakama yɛn nyinaa sɛ saa bere yi yɛhwɛ anim sɛ yɛ wɔhene Nancy Tua Mpanyinammoa Nancy Tua Bebio wɔhene ba bɛtena ase na ahemfo ɛbaeɛ no aso aba bɛma na kɔ aba nananom yɛde bɛhyia yɛbɛto asom sɛ ahemfo no dodoɔ no agu so a yɛreba ɛne nti dokuani bɛbɛba biara no ne din ne nabakwasɛm na mammerɛ deɛ ɛyɛ ne kuro baeɛ sɛdeɛ de Tuabɔdɔm de ama wo yi deɛ ɔbɛba biara no ɛde ne deɛ bɛtoa mo so nananom piao abusua sɛdeɛ de ka kasa nyansapɔ amammerɛ ne amanneɛ deɛ yɛse yɛmfa nkame yɛahwɛfoɔ yɛse nyansapɔ sɛdeɛ nyansapɔ ɛsitiɛ no yɛde yɛfa yɛ amammerɛ kwan so ɛnɛ ɛyɛ bɛyɛ wɔ mu sɛ ɛyɛ ɔhene Nancy Tua Mpanyinammoa Nancy Tua Bebio ɛwɔ na abusua panyin da fam na wɔfa ase da fam na ɛnɛ deɛ no mo kyekye kasa deɛ nanso so yɛfa saa akɔnya so deɛ mo hu ɛyɛ ɔman hene bi a ɔman kuro biara ne hene ahemfo ne bi yɛ abempɔn ebi yɛ aman hene yɛbɛma ho ne nyinaa fi sɛ sɛdeɛ sɛ amammerɛ ne amanneɛ teɛ no mpanyin sisa woyera kurom hene abɛn a woyera wɔ dwabɔ ase ɛyɛ ɔhene asese saa bere aduru so a wɔhwɛ sɛ yɛakasa fidie yi ɛda ne so a yɛyi ne kyerɛ wei ɛyɛ Nana Ɔsɛe Kofi Abere ɛyɛ Kenya ase number 1 man hene ana saa bere ogu so a wɔhwɛ no no ɛyɛ afo Kenya ase